Radio 97.1. Akropong Radio 97.1. 97.1 FM is rocking. We are blazing. Station Radio Man Kenya, Akropong Radio 97.1. Akropong FM for Yadamasi Bere for your covering. Yabompama, Munina pray for Akropong FM morning devotion. Your friend Anidaso Bere. Amen. Senior Papa Kaino, we say April is the month of beginning new things. Unyame Oma Wenidaso. In the month of supernatural breakthrough, there is hope. In the month of supernatural breakthrough, there is hope. Near many can say, a Briarika supernatural breakthrough one seminal, and Yerika and Anidaso Samachro. Eradema Wenidaso. Erade Oma Wenidaso. Erade Oma Wenidaso. It abusan for 55 to 550 and no pe biara 97.1. 97.1. Obetin can say, and nibi neore kasa. Obetin can say, and nibi kacho se ube to me aye. Obetika say nibi kacho se wadu where we the down. And nibi kacho se nipa se den pa minya me ka ho. Erade onka ho sa ewo Yesu demo. Erade onka ho sa ewo Yesu demo. Mama ye mompai. Me peso peja on sa kire erade se erade Anidaso Bere ma Anidaso. Ni ebekoso ewe free so enyenhira emokuapeman enyenhira magana man enyenhira ma Christopher entwiafo from Christo mo emanipa hu ewurade. It is all about Jesus Christ. Say nipa benya Anidaso say Christo to me wo ho emrante ne maba be hu say Christo to me wo ho oman be hu say Christo to me wo ho ye bompai erade ye da wase wadom wa ho odin ebro so ena no pe wodi adom yen dwumadia erade wodi abeto ho dwumadia erade wonam yem papa so na dwumadi mfiase korfare ba nyi na eradonam no so hyehyɛ sɛ bɛyɛ okuapeman bɛte wo Kristo asɛm ento de to papa officer so dada bo officer so na ɛyɛ ne dadwen ano bɔ ho pai na erade FM ya bakuro yi mu na erade wo san de to no kuma so sɛ ɛho behia sɛ anɔpa biara yɛ bɛka nyamesɛm na wasɛm bɛtrɛw erade anɔpa yi yɛ da wasese yɛ repa ho ntama wa hoɔden ɛnyɛ kɛse onyame nkonkora wo fiase a engu da wo fiase a ɛnka kwa mu da wo fiase a ɛkwa wie pa no anɔpa yɛ de wo fiase nhyira ɛnka wo din sɛ wo fiase ama yɛn ma wani onyam yɛ kɛse abusuafo ebedi ho pa nyinaa abusuafo ebedi ho dwuma nyinaa on kronkron ɛnhyɛ wɔn ma obi biara obeti no ni radio ato Akropong 97.1 no ɔyɛ nhyira pa erade yɛgyina Yesu Kristo odi mu sɛ Anidaso Bere ɛmfa Anidaso ma wiase nyinaa ɛbra covid atwam yi ɛmfa Anidaso mmra ɛbra fuwa process ɛkɔsoro ɛmfa Anidaso mmra ɛmra nipa ɛyɛ mu ɛhyehye wɔn ɛmfa Anidaso mmra ɛmra mpɛtuhu asɔre ɛmfa Anidaso mmra erade ɛmɛyɛ nhyira ma Ghana ɛmɛyɛ nhyira ma bibiman ɛmɛyɛ nhyira ma wiase nyinaa yɛgyina eyi so yɛpɛ dwumadi ho ntama ɛwɔ Nyame Agya Ɔba ɛne wɔn kronkron din mu amen. Erade asomdwe nka mu nyinaa
Onuadofo a wotie me onipa asetene mu nsɛm ɛdɔɔso ebi yɛ nigye na ebi ɛyɛ awerɛho nea ɛyɛ nigye no yɛkae de nanso ne nkae ne yɛ kakra bi na nea ɛyɛ awerɛho no ɛne yɛntena kyɛ na ɛtɔ da bi a ɛdi nya ɛma nneɛma yɛhwɛ sɛ ɛbɛtumi ayɛ no mpo ne yɛntumi nyɛ ne saa yɛ mu no ɛna Ɔkoman radio 97.1 ɛde dwumadi a yɛato din Anidaso Bere ɛde rebrɛw fi Joda kosi fida anɔpa biara fi nonum ɛkosi mmra nonum abɔ apao sima aduonum yɛn a yɛbɛdi saa dwumadi mu kyia me ɛne me ɔsɔfo John Quarshie me ne me nua ɔsɔfo Nathaniel Kingsley Entsie mɛsrɛ sɛ yɛaso ne tie saa dwumadi Onyankopɔn nam so ɛbɛma hɔ yɛ nkonimdifo Onyankopɔn nhyira wo. Amen. Akropong Radio 97.1. Akropong PROMOTIONAL. Akropong Radio 97.1. Quarshie ni paneshe. Nazareti chedi efinyamenche. Yenga Radio Yesu Kristo dom Nyankopɔn dɔ ɛno Yenga Radio Yesu Kristo dom Nyankopɔn dɔ ne nkronkron yankɔfa no ɛne nyina ntena na ɛne da nyina amen. Abusafo ya mama kwaba ɛde ma Ɔkoman 97.1 FM ɛne anɔpɛyi Awurade ɛhyerɛn ɔde nkwa foforo ama yɛn ɛno nti na yɛde dwumadi a wɔato din Anidaso Bere ɛde ɛbrɛw ɛnora Onyankopɔn yɛ adom ɛma yɛfi dwumadi ase kama na ɛnɛ asɛ Onyankopɔn ani sɛ yɛbɛsan de dwumadi abrɛw na wahu ate ase sɛ ɔno Nyankopɔn no onya mu ɔno Nyankopɔn no ɔmpaw yɛ na ɔno Nyankopɔn no onyiwu ɛma yɛ fi Samaria kosi 550 ɛwɔ afidie so ɛde Onyankopɔn asɛm a ɛkyekyere ɛhyɛ nkran na ɛma hoɔden ɛde brɛw enti fa wo phone na frɛ obi na obi nso frɛ obi frɛ abusuafo no nyinaa na ka kyerɛ wo sɛ dwumadi baako pɛ a ɛwɔ ɛyɛ okuapeman ha ɛde Anidaso Bere nipa na ɛde arehyem Bere nipa na ɛde nkuranhyɛ Bere nipa no Onyankopɔn ama wo kwan ama asan aba so ɛwɔ Ɔkoman 97.1 FM Midin ɛde ɔsɔfo John Quarshie me na mede dwumadi ho kyia me Mini minu ya Osofo Nathaniel Kingsley Entsie Osofo akwawa yo yeda eradiase papa nyame hira won so yema etiefu nyina akwaba anopenso eradiaso dwe enka mu nyina enum se ndra mu ne nyina de fiase anopenso yeda eradiase se mu ne reto aso eradi hira mu nyina enum se ndenso mu be hira pa amen. Anka kwesi adasore nsuri ho eno nyamwa eni abakose mono eyana eni nyina so Osofo Nathaniel Kingsley Entsie na motene nkano sikesi abonsambia chekwa enti kosuwa na kosu ni ayesre ama wena no pe ni se Awurade nam dwumadi so ebema waye kese na Anidaso a wo wiase ni a wo hwɛ anim se Awurade ebeya ama no watumi aye ama na watumi de aseda ne ayeyi a enie kabia ama ɔno Nyankopɔn na wahyɛ ne din anuonyam ɛwɔ asetena mu Ɔkoman radio ɛwɔ Berima Chum Hene Memorial House ɛwɔ Ekufu Road MAMFE ɛwɔ Parliament Sport opposite na Samri a dwumadi rekɔso ɛwɔ studio hei yɛnsanam Facebook live enti sɛ Facebook abɔmɔden anakɔ Facebook live Ɔkoman radio 97.1 YouTube abetu Ɔkoman radio 97.1 Say Twitter abetu @Ɔkoman 971 Afi say Instagram nso @Ɔkoman 971 na another pay phone lines a yɛde dwuma no 0270 191 971
0270-191-971. Emre mu ne bibie wa frɛ na yɛdi nkɔmmɔ. Sɛ wopɛ sɛ ɔma text messages anaasɛ WhatsApp messages anaasɛ line wei a mede ba bɛto dwa no so wobɛtumi afrɛ ɛwɔ so, but solely for text message and WhatsApp. But wobɛtumi afrɛ wɔ so 0551-667755 0551-667755. Yɛma wakwaba Ediba Okumai 97.1. Onyankopɔn nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛse na dɔpɛ sɛ ɔde afiri no to wɔ Yesu din mu. Amen. Amen. Yɛwɔ yɛ nua bia ɔhwɛfo wura ayere Mercy kena ɛwɔ ha. Yɛwɔ yɛ nua barima Nanado. Mema mu nyinaa kɔ aba. Yɛgya papa. Yɛbɛsrɛ na yɛ mama bɔ mpaeɛ ama yɛn na yɛfi dwumadi no ase. Nyame ade hyɛ mama yɛ mɔ mpaeɛ. Yɛda wase yɛndimafo Nyame agwama asedan kuto ne yɛde ma odin ɛna nɔpɛi. Wonam adom ne mɔbruhu so ana Awurade wahwɛ yɛ so na wama ade pa bi akye ayɛyi nka odin daa. Mmara so sɛ wo ma ebetie wasɛm asɛm ɛma nkwa asɛm ɛma yɛbo ɛtɔ yɛyam. Owura Yesu yɛhyɛ sɛ ka yɛ ho na asɛm a ɛbɛba nnɛ ɛnyɛ asɛm a ɛbɛma yɛtumi atu anamɔ wɔ mu. Ɛnyɛ asɛm a yɛbɛtumi akyekye yɛwerɛ. Ɛnyɛ asɛm a yɛbɛtumi di edu anamɔ foforɔ afi nea yɛwɔ mu no akɔ nneɛma foforɔ a Awurade wahyehyɛ ama yɛn. Dom ka yɛn ho na hyɛ yɛn anɔpa yi ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Amen. Yɛda wase mama Nyame nhyira wo. Amen. Baba ɛnɛ asɛm bɛ ne Nyankopɔn ɛwɔ ɛdema yɛn na yɛgyina so de abɔ mpaeɛ. Ede Awurade ase. Abusuafo anɔpa yi nea yɛreka ho asɛm a Awurade de ato yɛn koma so. Sa anɔpa yi yɛne wo nhwɛ mu ɛyɛ Isaiah ti aduonu asia nchichema biesa ne anan. We are taking our readings from Isaiah chapter 26 verse 3 and 4. Isaiah chapter 26 verse 3 and 4. Isaiah odifu Yesaya ti aduonu asia nchichema biesa ne anan no. Se ne enra yeye no mekan na papa akan brofo no amaye. Nea nadwene tim woso na wobɛkora no asomdwe a edi mumu efiri sɛ woso na ɔde ne ho to. Momfa mo ho into Awurade so daa efiri sɛ Awurade Nyankopɔn ne daa botan. Amen. Nea nadwene tim woso no wobɛkora no asomdwe a edi mumu efiri sɛ woso na ɔde ne ho ato. Momfa mo ho into Awurade so daa efiri sɛ Awurade Nyankopɔn ne daa botan. Isaiah chapter 26 3 and 4. Isaiah chapter 26 verse 3 and then 4. I'll say, you will keep in perfect peace him whose mind is steadfast, because he trusts in you. Trust in the Lord forever, for the Lord is a rock eternal. You will keep in perfect peace him whose mind is steadfast, because he trusts in you. Trust in the Lord forever, for the Lord is a rock eternal. Amen. Amen. Ebusanfo anope yerekayo. Anidaso. Yereka anidaso ho asɛm a bibi bia eni anidaso nam no na kyerɛ onipa no abɔ n'adwene pɔ ɛwɔ Awurade mu. Nyame tumfo anope yi ma yɛn adwene ɛntɔ wɔ Awurade so. Anope yi siesie yɛn adwene ɛma wotumi. Anope yi ma yɛn adwene ɛnyi na pintin ɛwɔ wɔ Awurade asɛm so. Anope yi ma adwene ɛntɔ ɛnso anidaso a wɔ Awurade wahyehyɛ ama yɛn mu. Na yɛn kan mani yɛn kyerɛ. Hallelujah. Woka Bible yi say you will keep him in perfect peace, whose mind is stayed on you, because he trusts in you. And trust in the Lord forever, for the Lord is an everlasting rock. Momfa mo ho ento Awurade so daa. Yɛka sɛ Awurade ɛbɛma wadwene aba ɔno Awurade so na ɔbɛkora wo asomdwe mu. Na asomdwe no sɛ asomdwe a edi mumu ɔbɛkora wo asomdwe a edi mumu
ɛnyɛ asomdwe kɛkɛ asomdwe di mu ɛnura ne yɛn rekasa sɛ Awurade se na ɔbɛma yɛn asomdwe Awurade se onim adwenko adwen yɛn ho ɛnyɛ bɔne de na mmom sɛ ɔbɛma yɛn awie pa ne asomdwe ɛne yɛtwe wɔn adwene kɔ so sɛ asomdwe no nyinaa gyina hɔ ma sɛ Awurade resiesie wo na wo plan A plan B plan C no ne nyinaa Awurade afa so de ahyɛ ne ho anuonyam anɔpɛ nso yɛretwe wɔn adwene akɔ so sɛ Awurade se bɔ mmɔden sɛ wode w'adwene bɛto no so yɛreka mindset bibi biara ɛde nkonimdi ba no ɛgyina adwene so abusuafo sɛ adwene ne da yiye a nneɛma bi wɔ hɔ a Awurade ntiase mu a wopɛ sɛ wohu no ɛrenyɛ den me ne wo nhwɛ some few mindset a yɛka ho asɛm wɔ Bible mu mindset ɛdi kan the right mind no woka Mark chapter 5:15 a abranti bi a na ɔte Genesaret asubɔnten ano a Yesu Kristo korɔ so ya ɔkɔtoo na ɔsi ahohom bebree na ɛwɔ ne mu a honhom ne din de legion na Bible sɛ ɔde abotwitwa ne ho ɔham ne ho ɔsɛe ne ho situation a wakɔ mu ne nti na ne haw na ma ne ɛdɔɔso abusuafo onipa bi saa no odi ne ho dɛm a ɔhu opira ne ho ɔhu ɛto da bi a yɛwɔ yɛn nipa bi yɛwɔ anuanom bi yɛwɔ abusuafo bi a nneɛma ɔma fa mu ne nti dem di kora wɔredi wɔn ho kora wɔhu yɛ biribi ɛso ne mu wayɛ addicted to something enti saafo no anɔpɛ yɛsrɛ Awurade sɛ Awurade ɛma wɔn anidaso abusuafo yɛreka sɛ right mind Bible sɛ mmerɛ a Yesu Kristo hyia no a ɔsa ne yare wie no abusuafo ne kuromafo ne nyinaa ba a wɔbɛtoo no wɔhu sɛ he is in his right mind na ɛhɔ na Bible kan right mind ho asɛm eti sɛ mind ɛdi kan wɔ Bible mu a yɛde twe sɛ Awurade bɛma yɛn adwene atɔ no so no right mind we need the right mind to stay on course Awurade ma yɛn right mind anɔpɛ Awurade ɔma yɛn right mind na osi sɛ yɛde yɛn adwene to ɔno Awurade so a ɔno Awurade ankasa bɛdi nkunim ama yɛn sɛ adwene ne da yiye a bonsam dua sɛ dɛn a w'adwene bɛso mu ɛkɔ tia sɛ dɛn a w'adwene bɛba so Awurade mu ayɛ adwene to so abien ɛyɛ the sober mind ne ɛyɛ Titus 1:8 ɔno nso ka sɛ saa sober mind no ɛno de time biara no ayɛ ma ahyɛ den ɛwɔ Awurade mu ɛyɛ adwene a ɛyɛ ahobrɛase adwene a ɛyɛ submissive to the will of God ɛno na me na wɔre ka sɛ yɛn plans no a yɛkura mu no sɛ ebi gyina yie a gye sɛ ɛne Awurade de no esi so gye sɛ ɛne Awurade de no ɛtɔ mu pɛpɛɛpɛ gye sɛ ehyia Nyankopɔn akwan esan sɛ wokan Isaiah 55:8-10 a osi na mo makwan ɛnyɛ makwan sɛnea ɔsoro korɔn sɛ asase no saa na me makwan ɛkorɔn sɛ makwan abusuafo si yɛbɛtumi sɛ yɛbɛnya anidaso ɛwɔ asetena yi mu a na yɛn akwan no akɔsi Onyankopɔn akwan mu yɛkɔ soro ba fam a yɛhia Nyankopɔn wokɔ soro ba fam wohia Nyankopɔn momma yɛ ndaadaa yɛn ho nansɛn nsɛm a wotete na Nyame nni hɔ mɛnnaadaa wo ho deɛ wɔbɛka sɛ Nyame nni hɔ no nea wafam a ɔreka saa no akyiri sɛ n'adwene sakra a wo a mislead wo no wontumi hu no wasesa w'adwene anɔpɛ yi Onyame ɔwɔ hɔ paa enti momma yɛmfa yɛn adwene ɛnto Awurade so me mpaebɔ ne sɛ ɔresi obɛsiesie no he will keep him in perfect peace whose mind is stayed on him so onipa ɔde n'adwene to Awurade so no Awurade bɛsiesie no ɔbɛma n'asomdwe daadaa anɔpɛ yi Awurade asomdwe ɛnka wo Onyankopɔn asomdwe ɛni w'akyi na Awurade ma wo nni mu ɛwɔ nea wokɔ akɔyɛ ɛnɛ da yi Awurade ma wo nkura mu nea wokɔ akɔyɛ yi Awurade ma wo yɛ ɔbɛnten ɛwɔ nea wokɔ akɔyɛ yi Awurade ma wo yɛ ɔbrane ɛwɔ ɛnɛ da yi mu ɛsiane sɛ w'adwene no Awurade akura mu nea ɛtɔ so abiesa mɛka sound mind na mede awie sound mind ɛyɛ 7 different types na mmom yɛka abiesa the right mind the sober mind the sound mind 2 Timothy 1:8 na 2 Timothy 1:8 no atwe yɛn adwene kɔ so sɛ sound mind abusuafo yɛka sɛ sound mind adwene a biribiara totɔ yie emu tew na kyerɛ sɛ yɛreka sound ho asɛm a obi bɛyɛ sound na wokasa wɔ mu a wokasa te kwe adan na obi na adan sound no adan ne ye wɔ mu sɛ hu meti hu wɔ mu na dem hɔ yɛ hu ɛna sound ne bi nso wɔ hɔ a
pin to fam kra wote ebusuafo onyame ma wadwene enye sound saa Amen. se wadwene ye sound saa bonsam reba wote ne ka se bonsam reba ma mintu ana momfa ha efiri bi beto wani ma hu se yidie mfie awrade sound mind no is connected with discernment. Say utumi hu niam ahuru mu se ade we de enye ne kwan ni obema bi ba bedada wo abeto brada edi sika fia bi abeyo meye se ube hu pa sound mind be kire se abranti o dada me abranti o pese otel no pese otel fami hu wi a obepia mesi nchen obi abe promise contract eyi de papa sound mind be kire se contract e miriwe mi misika be hyewo adwuma miriwe mi enko yiye sound mind eboa yen ma yen ahonim eto yiye onyame oma yen sound mind ne day erade onum yen sound mind na nia yebeye bia no erade akyerɛkyerɛ yen erade si nia ordinary dwene to enu erade so no obema na asumdwe a edimu eno mpa ya yebɔ mo anɔpɛ etiefo erade oma masumdwe edimu etiefo erade ma mo sound mind etiefo erade ma o sober mind ebusuafo mutie ye erade oma the right mind nia ase ni na erade mesiesie no na no pay anidaso mri erade ma wanidaso asafo erade nka me ne ho no siesie yen ene senia yaka no ye koni pp ye de mpaibo ato ya so na yetumi ehu Nyankopɔn adom enti onyankopɔn asem se obemma yen atintim na yemfa ye ho nto erade so daada efise erade Nyankopɔn one da botan obotan ben na no pe ode ho reto so enye Kristo botan na sa botan ne de yetwere obotan bi a yeri hihim da anope me hihim ni akwa ye nyina ensi oyiye na ode so akoka nyina enko yiye ni akwa sense nyina enfa nhyiramra ni akwa tro nyina enfa nhyiramra na urutu ho kwan no enfa a driver fu erade nka mo ho omama kwantu mu nhira anope obi bia adwuma ade akodi no erade nka no ho na ensi oyiye esan say the right mind, the sober mind and the sound mind will guide you. Amen. Akropong Radio. Akropong Radio. Oh yeah, oh yeah, Yarisafo. Yeah, Asayona. Oh yeah, New Year. Oh yeah, oh yeah, Yarisafo. Akropong Radio. God is so wonderful. God is so caring. The sober mind. The right mind. The sound mind. I pray that this morning God will grant you that sound mind, that sober mind, and the right mind in Jesus' name. Eden na eha wuntia obese osewo. Eden na ukumuntia obese ukumu. Bible say ni anadwene timu Awurade so no. Awurade be kora no. Na Awurade renkora no keke o. Obe kora no asomdwe a ewie peye mu. Oh my God. Oba ya misha na no peye wo Yesu Kristo di mu. Amen. Anado sofo na nado na Akropong. Nea ose nea nadwen tim Awurade so no Awurade be kora no. Asomdwe a ewie peye mu. Na sofo ama ye hu say yakasa adwen na you are the right mind. Hallelujah. Amen.
the right mind. The right frame of mind. Perfect. Another. Papa. And then walk. Papa, me just say, ne kwan so pepepe. Isane say bibi biara odi si wani so say obeye. Say wonni ho nimde ana wonni ho adwen a. Erinwie peye. Nti say Nyankopon retwe adwena koso say it say yenya the right mind. I say carpenter ni Erika koye kunwa. Na onnim say it is all that do abom. Na waye de asi ho. Say botai no onim. Nti obi kotina so a ebebu. Yes, Lord. Sana braboti. Say yamfa ye hu antu Nyankopon so. Yamfa yen hu nyina yen nipadua yen hu nim nyina amana. Ono di ohu akirikyiri ade no. It say ye de yen homa no. Na ye de ya adwene esi ne so. Na ono di ye won nsem a ye renko kan mu da. It say ye say na kan that right mind. Nyame mu na obenya that right mind. Amen. It's an say ye ti hey afi 2022. Nia ebesi 31st December Nyankopon nim. Yes. Men wo otena de kra ye nim. Ahimra chin adeba be chin ye nim ye besi wo mu. Nti etwa se ye nya that right mind. Yes. Osofo adi hu adanse wo Isaiah yi. O kan bibi fi Proverbs a. O share Proverbs. Chapter 3. The verse 5. O say fa wo kuma nyina to Awurade so. Yes. Na emfa wo hu ntweri wankasa ante ase. Thank you. Lay not on your own understanding. Yeah. In all your ways, acknowledge God. So to be able to acknowledge God, you need to have a right mind. Perfect. Intimidate say, ene anopa nsemo ya papa de ache yen onam afiri so de che yen e ya asem ese Yesu mu ye. Na ye de nantew. Na say ene day yenya right mind will be one. And you say in the nowadays kasa no what can be says adwene ni so body ne bre. It say yenya that right mind. Ejuma ye kwa akoye. I see yenya the right mind. Bibi BRM we need the right mind. And on the Radebe crow. And on the Radebe cry. Crow was Asumdwe di mu ewie peye. Exactly. It's ye ma bibi engo yes. No way. Ye ma bibi nada o ye. Nada ye. Say you adwin bi abadwin a enyo Nyankopon adwin. Yes. Mama Kena. Papa. And then edema na no pay near papa kan the sober mind. Papa me that say anopai ebusianfo the sober mind. Wow. Papa ka say no me dream hu din the sober mind. Ebusianfo ansa na ye betumi atu anamo. Ansa na ye betumi ekura gidi bi mu. Baby ayen re akodu obi wo hokra na bemabu. Anopai obi hwehwe se me sorry aden na medi. Obi bisa ne ho se mo frɛ be da ko school. Now so Awurade ne yakasa anopai. Si ebenya sober mind. Si ebe bre ya komase. Si ebe tie Awurade ne anopai a. Onyame na nim kwan ode yen befa so. Onyame na nim se ne obesiesie yen pe. Onyame na nim se ne obema yasomdwe. Eda ne yehwehwe Awurade ntumi nye. Yen anidaso ne Awurade. Nti program meeting ni din na me de pa se anidaso mre. Utumi nye anidaso woni pam. Agye se Awurade nkuto mu. Papa ka se no ka bibi. So obi be show boss obema contract. Now so woni be ba ho so no. Na nipa na di hwam ana se wo sika mpa ade be wram no. Nti mi mpie mfim. Wo a akwaji loan. Wo a waboka police for retwon. Wo abusua retwon. Enye easy. Now so ne nyina mu no. Si ebenya sober mind. Si ebe prayer komase. Si ebe tie nyame ne. Se nyame ne ye rekasa na se ye dwen so na ye tie. Papa kan bibi ono ka sound mind no so se pin import of form a o sound mind a wote. No kware. Eno ti na papa kan bibi no me tro bibi kitu ebi so. Isaiah 26 verse 12 ho no. Os Awurade be hyehye asomdwe amayen. Na yen ne yen nyina nso wawie amayen. Amen. Enti Awurade hwehwe yen se ye benya sound mind. Ye menya right mind. Ye nya sober mind.
na ɔnam so de ahyira yɛn. Amen. Amen. Akoma Radio 97.1 FM is rocking. We are blazing. Akoma Radio 97.1. Odofa utie na no pay. I Akoma Radio 97.1. Say o hwe Akoma Radio akira kwan. Ya wo Berema Twum Hene Memorial House e Ekufu Road, MAMFE, opposite Parliament Sport, Akropong Ekwapem. Say ufi enkran na ba ufi ebri MAMFE na ba. Udu former council na no offer left. Why na ekopie mo ebru bypass hono. About 500 meters to Ebru station on the right side, we have Akoma Radio. Bra, the radinam a free so mema wa yishira. Sir, about 5:30 BBA akasemuno. Ahoma trofono. Na se opese ya no bompai and I say also your contribution, your submission to discussion area na no pay ya ma okwan na Nyankopon na mo so ayinshura e de amatiefo nyina. Ko Facebook summary Akoma Radio 97.1. You stream live ewo ho. Udua share, u share your like page no. Se na bia no pa bia yi share say na Facebook bo alert say aye Anidaso Bere for no wongaba. YouTube ya Akoma Radio 97.1. Twitter at Akoma 971. Instagram at Akoma 971. Bible says a wide dream be team Onyankopon so. Nia obo soro ni asase. Nia onwe wo se ne seso no se wadwen be tim wo no so a. Ono no be kra wo. O ayo se nia wo komu no eno ano no wo ho. Woni manunyam be nyame ahyehye de brewa. Se woni mkunim di bi awrade ahyehye de brewa. So woni masumdwe bi awrade ahyehye a ode brewa. Hallelujah. Can be dear dance. We fear say dear dancing. We fear say to a rusijo. Oh yes. Asumdua ewie pay. Amen. Aso asumdua ewie pay. Yes. Enye di pasumdua. Debi. Enye busua asumdua. Debi. Enye fan e fa asumdua bi o. Debi. Now we are talking about holistic peace. That is the original shalom. Yeah. I'm so happy, you know. The shalom itself. Sam Robert, your friend, you didn't come on. Now you know what bumpy. 0270 191 971. Miss Alphabet 0270 191 971 0551 667755 0551 667755. Friend summary na yeninkomo. And then na rekomo odwin say ama wabrabo abawi. Ewrade say ma wadwen
Have a right mind. Have a sober mind. Brɛ ho ase wɔ adwene no mu Awurade. Na Onyankopɔn na kasa bɛma wo asomdwe. Asomdwe that comes with protection. Also ɔbɛkora wɔ asomdwe a ewie pɛyɛ mu. 97.1 Okuma radio na wasuguso awutie no. I mean, GD said having the right frame of mind, having a sober mind, will help us to have inner peace and mental peace. Yeah, that's true. I dream more soon. Because in we were there, I dream no, I hot. My hot. I dream not do. Or die one. Seriously. Eka. Yare. Ebusia mu nsem. Obi sisi no. Na dwea do. Obi nya obi kum no ho. And may God have mercy. Amen. Akoma Radio. Akoma Radio. We are blessed. Akoma Radio 97.1. 97.1. Papa, Obi send me a message. We should read 2 Timothy chapter 1 verse 7. Now also, I refuse to give in to my fears. I refuse to give in to my fears. For God did not give me a spirit of fear, but of power and of love and of sound mind. I am a blessing this morning. Amen. Obviously, Reverend John Quarshie, God bless you. Pastor Ayate Robert from Gwoso. But I refuse it. Exactly. Or yes. I refuse to give into that. Papa, that's the right mind. Yes. That is the right mind. Not giving up. Yes. Hoping against hope. Exactly. Say a cherry pie so say dinga. Onyame be shen when you Yes. Onyame shira no. Non kosum kra gidi no. Oh Jesus. I refuse it. I I refuse it. Because there's a peace. Yeah. God has prepared for me. So I refuse it. Yeah. Sometimes we need to tell ourselves, I refuse it. I refuse. Papa, I refuse it. I refuse it. If you say Onyankopon amma ye nemum ahoden ni odo ni adwene mu tew With sound mind. sound mind. Emma bibi ma own modam. Don't be mad. Me modam esane say sebe nyoma hwehwe enkoso. God has something for you. Yes. I say I refuse it. Yes. I refuse to give in to fear. No, this is a simple prayer, but very powerful. Yes. I refuse it. I refuse it. I refuse it. Papa, say ushe bankers. One chira watching when say they should know the right currency, not the fake currency. Yeah. And he say fake beton in sema. It's not say only the right currency.
the good currency, with the right mind. the right mind, they are able to detect. Wow. And you don't rely on the fake. They rather rely on the right one. So we should have right mind to be able to do against the fake in the system. A lot of fake in the system, Papa. Fake not does was system. I say when you are a emotive, I walk on your ponswa. Obi de obey hanam. Amanese. And so eradi enye won film. Amen. Eye fan Amen. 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 Obi tie summary ohia Bible. Somebody is going through some fake mindset. Oh, Jesus. Now to pray for that person. Baby biara owo across the nations. Baby biara awo. Eye wo se kan wanu edru. Eye wo se utwa so. Me hye wo nkran anopai. Yanam akase free so. Ehye wo nkran anopai se Erade be pue mu ama wo. Erade be je wo afi mu. Amen. Hold on. Don't give up. Don't give up. Hold on. Erade obebe mu. Me sre erade dum ma wo. Me sre erade asumdwe ebro asumdwe nyina so. Me sre erade ahoden ni tumi ema wo baby biara wakɔhye. Nia ohawo no edi wakɔhye biara. Ye je wo fim. Wo Jesus Christo dim. Erade ntene ne nsa. Emra abrabo no mu. Erade ntene ne nsa. Emra asetena no mu. Na erade ma wo anidaso foforo. Esan se oni wiase hang no empuye ma wo. Sumu nyuma nyina emra wie. Wo Jesus Christo dim. Na enionyam hye no enka Kristo. Amen. Amen. On Kuma Radio 97.1. Na obo mpa ni wie ya pe obi di aba say amen. Wow. Somebody had just sent a message say amen. Amen. Also going to amen. Amen. Enyeho. There's a woman. There's a man. There's a young girl. There's a young guy. Businessman be. Okunu be or yiri or sofu be. Politician be. Your mind is in a state of peril. I said, what you say? Okay, bibia obidia jewa. Udrin bibia esi wabra boswa. Na eya usenia nia je bibi boni bi. Get a sober mind this morning. Amen. Get a right mind this morning. Amen. And I believe that God. Yes. Oba, we are praying for people lose on mind. Also, let's pray for those people. Okay. Nyame tumfo, nyame wani tumi nyina ewura yede wasi Kristo. Erade yede wase se wo bai se wo ba behwehwe wa beje ni ayira. Wo bai se wo ba behwehwe adwena afi wo anamonso etu afa baabi. Ni asitene yi etwa ne ma ni ohaw bi ato no. Ni okọ disappointment bi mu. Ni okọ ohaw bi mu okọ amane mu na adwira no na ma na adwene aye basa. Erade anope ye peja yensa ekire wo erade. Ye peja safu nyina de brewen. Ye peja won brew. Ora ye peja won brew. Kristo ye peja won brew. Erade awani emove efasase isu nyina no ni baabi bia obia hye. Mantwa bia obia hye mu erade wani en wadom ento mai so. Yere bompai se erade fa hudi ni oji kese ento mai so. Ewo Jesu din mu. Fa hudi ni oji kese ento mai so ewo Jesu din mu. Fa hudi ni oji kese ento mai so ewo Jesu din mu. Anope ye bompai se nia wafemu so ye politician so ye leader so ye den awafemu adudu no abre no erade anope wunhyira ento mai so. Yegina Yesu Kristo din mu. Se safu nyina
Erade wa hoden enje won na obasa ensisi won. Wanu nyam ye kese wo won so. Erade ma won dance anopai, ma won dance na watwi, ma won dance busumi, ma won dance afi ensesa yankase erade waye. Anidaso ra ma oma anidaso. Yishira odin ma odin so. Yesu din mu. Amen. Amen. Akoma Radio. Akoma Radio. 0551667755. 0551667755. 0270191971. 0270191971. Obetumi Afrain Samri. My evening common Mompae. Na Eradima Anidaso. Oma was Sumjia, and now Obetumi Edia Kwaba. Obi Daibia was Sunday. It's in Hukra Tonoso. But I pray with you this morning that may the Lord Himself grant you the right mind. 0551667755. Over to me, I send a text message and as a WhatsApp message there. And as a Facebook Live, Akoma Radio 97.1. Over to me, Eja comment to Hona Makai Ediamo. Akoma Radio 97.1. And I was Sugusu Awuti, Instagram at Okomai971, Twitter at Okomai971, YouTube Okomai Radio 97.1, Facebook Live Okomai Radio 97.1. Akasimedu na yedi jumedini na beriye udini wunyuma se ensanu nyuma ya wawa yebe mama kena bompa ya ma ya mama no mo asoro no pe ya wo tutumrika kugwa kudigwa ekwa fum okobie shop okoye obi adwuma okopra obi fi no wonya bibi kakra e de abehwe fie obisa na okra se mikoi ebeyi anase enye mama bompa masankrofo no era wase tumira anopai ora wa ishiawa ye shia sumdwe anopai ye peja ye maame nom ye nuanom ma awade wonim se ye ma ene hwefi nti woko pepe bi edi abeboa abusua awade ye srew nia okodi dwa awade wo yotonfo e show pa cho so okodwoma amaye nto awade ye srew se nia oko di pe biara ni okoye bibi biara di biribi abefi abebu abusua biara de to wanim chera no pai awade mani nko emfa nsapan emma de biara da awade yesre wo se shira wo manne adwuma so shira wo nsan no nwuma nyina so wokọ a wonfa bibi mrafie awade ne ni da so so asa na onni baabi mpokọ awade ye show se mani ni da so awade anopai na yesiesie am na ye show kwan se ube shira yen afi adum kwa adum awade yesrew shira yen anopai na mo ni onyam enye kese ma yenko emfa bibimra emehwe busua awade yesrew di anim te wo han egu yenso awade ma wo han enhyiren bebi biara yebewura si yewura ho mpa na de bia wo pam yen ne esane wasem a yatinti ma wo yewura ho a ma won ma yakonwa ma won ma yabotoyem nsembi ma won ma yanidaso yenim se awade wo beye na wa yenso amaya no pay ewo Yesu Kristo dimo. Amen. Amen. Messi obiti aseda baba obiti
Akropong Radio. Baby, I'll be on person don't say we can say nyami oye mame. Oye mame. Mesa osan catch us Nyankopon oye emame. Onyankopon oye mame. Hallelujah. Amen. Nyami show na no person do we free to Akropong Radio 97.1. Erade onko so nhira. Na omma wa hoden no until wadwene mu yi papa. Na minim say obema yi shira. I'm ready to make the rebellion. Remember, your final motivational words to our listeners. Your mama ever started from a marking. Wow, Papa, me that say, Obi bia Anidaso san pay. Obi bia ayeni say abrabon wa pem oni baby akobiem. And Erade say, yen kan che say, pem ye afe na ba be fiase. Erade say, yen kan che say, unu baby or no Erade person do ni inti ma wa bemu mu. Keep on pressing towards your goal. Emma wa bemu mu wa hwimu. Say na obi de message by Osi. I refused. Eye me te pa say yin ntum so obonefo na dingunim da. Na gitum say nyame ene hene. Anope Erade nka obi bia. Amen. Amen. Anado. Over. Ni ayekoso kachire obi biara ni say Yesu wa dinkunim. Na san kunim de no ka ho bi. Emfati bia a wo hyemu. O kan kunim de no bi. O wo chefa wo hu. Nti hye ho den. Propro atarim. Ya wodi ni nyina progu. Na sansu Erade mu biu. Yes. Na echecheche se den a Nyankopon obehye ne ho anuonyam. Ene ena wusu. Yes. Ochina bi obesrew. Amen. Ene na ade asa. Adechi ebebada. Onyame nka wo baby biara wo. Na onhye wodin. Amen. Na onpeja wo. Na anuonyam hye no. Enka Onyankopon. Amen. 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 Papa answer we will be sending me a message. Just say, God bless Anidaso Bere. I am blessed this morning. Wow. And you have been my Richmond at Trams. And on the way, God bless Anidaso Bere. I am blessed this morning. You know, Kofi, Osen Kafo, say, or from Mango, I say, and also the Amen Kasepa Abba. People are watching, people are commenting. We pray that this program will be a blessing this morning. Papa, your final words, your final motivation. Erade enkoso enhyira obi bia wutie yenim se ye upload kura nso wia ebremu behwe Yes. won so Erade ma won yenhyira Amen. anope ye mpaebo nyina ne se sa right mind sober mind sound mind enga de ye nyina Amen. baby abedu bia obi ntumi emphasis in that one nine Yes. onyame ma wo that discernment be yenhyira ko so be yenhyira pa na wo peja was dina na wadi nkunim e wa na mo nyinam asafo Erade ni wanim kan onyame omensi wo ye pa Erade omensi wo ye amen Amen. Edamu nyina say menua adwofo so a erehwe from Koforidua and run say sorry no pan she no something motivational oba Facebook na Wow. is that you say the American what here say nyame nhira papa papa me say by now team and our share so Facebook because me say
one like page, God bless you so much. Ebusiafo ha na edi dwumadi no ebisi midin Eddie John Quarshie me na medi dwumadi ho chairman ye papa osofo Nathaniel Entsie so me co-host na ina no pe nyame adom enya owura yire Mexican na ye nua berma na Akropong nyame adom na adom dom ye ochina ye be hia anopa no num no ochina no ebeye mpaibo mo. Sure. Tomorrow morning will be a lot of prayers. We'll pray a lot that near Yaya and run and Neno. A Radimam and Nedi, a Wunipa Abrabum. Unyako Bon Show and Anope. And I want a boy, a DJ Donzi. And you know, friend Pons, I want technical producer. And DJ Kamikaze Reverend. DJ Ziggy B. No, so supporting you with media, no, and online and production, and young Papa Kofi Anson Bafo, the executive producer for other program. So Nyame adom na adom do me. Ochina anopa, you be saying share Wakumani Radio 97.1. Nyame shira so the way free network. Ewo Yesu dimu. Amen. Amen. Akropong Radio. I want to hear me, I am in what to do. Metamity, I see a man, Zambira, Momera, Mabuame, Mommy, Mammy, Yamio, a coca, Sibia, Minamua, Yamia, Jimeno, Assassino, Assassino, Yafamba, Momera, Yamia, Assassino, Yafamba, Assassino, Assassino, Yafamba, Ramada, Yamia, Assassino. To me, I saw to make a tia. I commence to me, Sarah Dell. I'm on some mirror, I'm away in here. One more problem, I'm in a million. I got married as all of his Akaya, was on Sido, from Mansoria, Cobini Yaminian, some Savia. I didn't feel me if I'm moved. I'm on that topic, I'm missing the friend. I'm going to see a horse, a verifo. Some men are welcome in the papa. Every Sunday, what I chop up in my. I come and come, Mamma, and you not to say. Assassino, Yampa Monday. We are blazing.
Nyami wa ye, century ni yonder than you wa ye.